Miura, Medawasi. Apo. Yama, Washa. Mole kasa. Never Taiwachi, Ampo, Okapman, Sassi. Apa. Yang ashes of Bang. Apa. Miura. Mole kasa. Bishop Bossy. Adeshe kasa o. Ohene kasa. Ewemo, Anopa. Isiami Yaren Yabeo. Apa. Taiwachi, Bribia. One. Hijao. Adisuman. Mole kasa. Ashes of Bang. Din and Ahene mole kasa. One. Ahene kasa o. Okapman Impuntu and Koso. Tiuti. Makoye Oba Mun Aso nyina ntie. Abrante na Amerika bibi kakra akyerɛ Tufu kasa o. ɛyɛ mmerante Okasa kyerɛ n'agya. obroni sɛ the youth Apa. wohwɛ neɛ ɛkɔ so ɛwɔ yɛn mmaa mu Mole kasa. ade so ha obroni frɛ me bi Otro hene kasa o. drug abuse Otro hene kasa. Get to hɔ yɛbɛkɔ hɔ Mole kasa. na Ohene tie. ɛyɛ saa nnumɔne a wode nom woadwene ho Tiuti. nea ɛre de yɛ wo nipadua Aso ntie.